Abusia for me chacho bibia. Ora Nyankopon nhira mamoate. Ene mani abre papa. Alagalegi. Me se ne mani abre. Me srew. Me dofo a wo hwe me. Enche bia na yura. Iya fufurum. Aka wa mantepe. Onhia me. Hwe wo so ye mamoate. Hwe wo so ye wo ye driver ni a me srew hwe me ahwe wo so ye ma me. Wo tokunya ko ba bia me srew wada se hwe bo ho ba mamoate. Onhia me pa. Eduru bi se na ne mu aye hu pa. Sum nyame yi. Wo bompa yi. Ati ase wo ye boni bi ajai. No bia ye du ne mu hu pa. Hwe every say che evangelist mama part. Eye for ma konfo agrada. Evangelist mama part visi che no me meka sa ho. Me ye video bia. Na Ghanaians listening to me. Hwe maame na mo chi ni tu mu no. Enya me yewu. Aye boni a wadie eso akatia na ye den. Emere na so a okotua no wo prison no. Ya jail no. Metenase. Na hwan na ne dia ni mu ano ye Ghana superstar na otwa sini a na obegira TV so. Etu futuro gu amanfo wani. Mamanfo nya agidie wo maame ni mu. Edom okofere maame ne se omu ogu na maame ne metu a maame ne fa so de gi amanfo sikadi ye. Eye wan nya big akwes. Enye kuma odu superstar big akwes akon na pampa ma pase de ye eduru ache no. Akon na pampa ma pase de ye di ase eduru ache no. Mo de mo he na pampam. Mo he ni sibia ni hunya nya ni sibia ni wisibitie. Enye wono ene no di maame ni betina maame ni TV so na fa today's TV so. Ebebo dawuru e kire Ghana fo ne wiase nyina ase maame we tumi wo powers ya physical begiska wo de ba maame ne betimi ayama edie be ntina Ghana fo mpanimfo ma dawuru ma mesre mo kasa matimi ajeli maame ya wono wasa kyera so akoda prison wa jeri maame ne ya amesi asole ya watie nya so na kawo ama bega quest afa ne ho adi edie be ntia ene wo se mo chi maame na bega quest fa ne ho die maame no onye superstar muntie ne yeze maame no Ghana na obi anim no obetwetwa asini kakra de bet na obi anim de say Ghana fo ni big quest no it is a big quest abetu futo kwa manfo na maame no agya manfo sika me bi ma hwem ko bi ma wu a edi ntre wo se mo jeli maame na mo nyeri big quest nkan me sema de se mo wura fia me kai Ghana fo mpanifo Ghana fo mpali apolisifoɔ lawyers fo ministers fo ye wura president John Dramani Mahama me sere wada mo hwɛ so ne nyeri big akwasi so kan if se wono kwa ne tia no so kese ye e ma maame nya akonya bi e de gya manfo sikadi ye se mo nimu a if se me na me hu big akwasi na metemi gina wono mo hwɛ maame no a TV station if se na big akwasi ne ye superstar o ye kuma odu superstar Ghana eni wiase nyina obi eni big akwasi ento ne di animu ma maame ne timi bu amanfo koro no didie be ntina mwache maame no agere no na magya big akwasi mesere mada se buru afiasa akwana ne wotante ne fu big akwasi mo nche no so kan na mo nyeri wono so e papa anya hwe a bone so nya hwe mo ma bye.